So wa manyo nsem no emu na mampanyini abediache Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia ogusua ya woni omanfo edi nkitaho na opanyini de nsem atodwa ewo eye techima bra wo koshia delegate ahodo bi na wo hwese breaking the 8 no as NPP for ka omanfo bi fu say yakudi wo se de ma ode agu akwam no nhyehyeye yegu ho no no breaking the 8 no ebeba so pepepe. Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia a company for eda NPP amanyuko no ano a wakyere se wani gi se obetu franka ede ama amanyuko no afempino ne aduonu nan emu sedi amamre etie no ewose otimi ekọ mansiri ahodo mu ne mentem ahodo mu ema etu ahene ne yesi ahenefo ehunu etirimu pa wo ede ma amanyuko no sese wakopie mu ewobo no epoye mantemu a one delegates akwakohia ewumu se wo motena demu ene yesa nhie mu no enso wieye no oba ene omanfo ebedi enkomo a ochire sentia ode sa proboyi ehhehye so ene Ibabono East se mene regional executive committee beke nkomo kakra enyina nimse ye goto aba 2024 enyina nimse NPP nyame adom ye be breaking 8 no enwachi ode to wo mu anim se NDC amanyuko no Franka tuni enkane mampanyini John Dramani Mahamadie oyeni padada obia enim no enyade a woba ama bibufra ba besesa ewo amanyuko no emu senti eyeden ya NPP amanyuko no ebetimi abreki 8 ya obesan afetumi ekora biem pa omodina eba eyedada noa eti yedi kwaya yedi mo bebe faso yedi ye pese mo yere mo ho na party no tabom abamu ye pese obia ba na yenye